Absafo ya mamu nyina kwa Nyansapo kasa mfonyi so Nyansapo na wagye se yesane no madwemba ekwa so yenyina enim de si ye awo Asantehemaa'S na nam so ama Asantehemaa'S wotoso edunan wokọ ekura na ene ana amamra ne amande mu no na wotweda adra ewo Asantehemaa'S nyina etwahia ye nukutu ne ade se nan monyam adu de orange se ekoswa aman ne abrempo ewuguda aman ma eni tinye yotworo obi owotwaka awo Asantehemaa'S me chesikadwa akonya bia no wo munya teta wo mbabo so tia wa akurukuru akrakra a wo maba be pie mo hanma enei yade na wotweda no ehyehyɛ so afei ana nanom dodo na aba eti afei ne so enwonu yie no ye woni nyina de mam Nyansapo ana abenya nkyeremu ana etesam abakwasam a efa wo nyina wo eti ma fie ni na ye monwuram na ye fa de aka ne nyina emrem aman ne se kan ye ne wo moyiyi wo muti a won mu enyina de wo mo nyamba bia sikadwa kopim bia na de wo ba die eye otumfo de otukuru wi okrawe ne brawe ngma so wono ankasa ne wofa a ye nsuta man hene wono na wayi ne ti a wono ne dom ato santena ose wontimi hwe ma ne wofa ase ade ato ne ni no nko a enyi nti wo beboa no ama ne wofa watumi adi wono ankasa ne nuaba a woda fomi watumi adi ne na wotweda no enti mu ya nsuta man hene na wono ne dom ayi wo muti o mo ban Absha wey eye brekum manhema otomrosie abasa kada na ureredi ekura wo be ye nya redi ketwa brekum man ahema no wona sabia ko to wa che so yo manhema nanso mfeni ma asam ne nsama ensem fatade untumi emfani no waya ne ho oba ya santo a wogina dom mogina memma animuo na watra mamra ne amane ya chia kokurokosam ne akabensam ne ahinsam ade che sabi obi obaso de mfeni ma asam ade ba nanimuo brekum manhema ana wotutu tata a wo ban Absafo yemfe ni enchiremu wo boda no so na yenkone yenkore we sampa nana jafra a wotoso mienu wono enso na wone ne dom wonmo atu atene a wonmo efi sampa memu na wonmo baba bedru Asantehemaa'S na esom sikadwanti wo mo de anidie ne ebu esefata edeba enu nti sampa man hene ba ko pe a wo Ghana ha na sikadwa agina tumu na Asantehemaa'S agina tumu ena na wono eno no so ene ne dom
aba bedru ene ampe bedwa sanse ba bia Asantehemaa'S kokoduru bia no wo mu nyina ebeba yedika kire mu aka de atere mu say ye kan Asantehemaa'S ende ewo Asante region hanko a ye ba Asante amamre ne amane mu dia Asantehemaa'S etwam efiri Asante a ekọ nkroto awodo so etupan ekọ amano ne nyina enti ene ba bia sikadwa kopim bia no wohine bi osum sikadwa bia no wo mo se bi swayi yade nko na be ma sa wo hene ne ontimi ma wo mu nyina do mani betirima na ya be ya amamre kama enti se ne wo hu sampa man hina na de etie no Agyapong wodwani echiremu ewo Kuffour a wosa berema Amoakohene no wono ena watweniti na wo bai na kakra yenim edefa Kuffour mhemen hu osa berema ede se ene ya Asantehemaa'S eni wo se yie no abesini na so sanse eyeninu preko pe ye nianu ayo Kuffour ana ewo Kuffour a wo mudi Kuffour akonwa na ninu preko pe ana ene Asantehemaa'S enti ennei Asantehemaa'S eni hono a ono ana wohwe akire na yenyina anim Kenya ase wonmu ye miensa ye from ze bochia miensa womo ana na ennei ade ato womani a womo hwe akire ekopem se bibia betodwa na doti yie bekọ kopem se sabi amamna ne amane betokwa mu na afew etewa atuo no etew foforo beba betua mu ede aba enti ennei osabarima Amoakohene a oye Kuffour oman hema no wono enso ene ne dom ena womo ayi wo mutia womo ebe Abusia we eye memman hema ene ne man hene ena wo mo so ayi wo muti a wo mo ebe yi ye de ka de atem se ne be bi sika jakopim bia no e de nipa be baba oba hema ya ye kana asemi watena konwa so ache atwam mfinsi aduasa wo kọ aduanan so a se be ba Asantehemaa'S hanum a wo mo modi ade ache ahema no wuntumi nkana wunyini din emfa emfiri mu e wo no emfie mu a wo kọ animu akonya no so a okọ animu wono ene ne man hene ene wo nso atietie ompa bo aso tia
wɔma bɛbi hɔ a ɛbɛhyɛ na wɔtwe dan mu ɛkena ya samre sawura tafo ahene na naje frempon a ɔtɔso mienu yɛka sɛ kurowura prɛko pɛ ɔno ana ɔne ne dɔm ato sante na wɔn mo ɛbɛyi eti tafo ahene na naje frempon ɛno no ɔyɛ kurowura prɛko pɛ a akyinye bia ɛna ho asasewura ɛna na benchiye yɛde asisi no so a wɔne ne dɔm wɔn ma twe wɔn mu tie wɔn pie na sɛ ɛna no ampaye bedwa ɛwɔ asante mantemade kurowura refi ampasa chikotɔkɔhene na imfia amamre fie amamre ti amamre yefunu ene ampaye bedwa wasanse na wɔtwe da ne mpo ana agye ntrahan na ne ɛda ɛbɛyɛ dɔteyie no de anya asɛm keto akra enti kurowura nankasa ana wɔyi ne ti a wɔba no ɛno no asasewura nankasa no na agye frempɔn akuma se obonkum ɛno no ɔno ane asasewura nankasa ɛno no ɛna ampaye bedwa ɔnkyini nom sana na afano na agye frempɔn tɔso mienu asasewura ɛno no wɔno ɛna wɔba no yɛse mampɔnte hanom nyinaa ɛnka no ho ɛno no eti ɔyɛ panyini tum sɛ n'ani afiri yie paa eti asasewura nankasa ɛna ate asi fam a ɔba no Nyansapo nso nko a ɛna wobɛnya ne saa yɛde gaga kyɛm sɛ ɛnɛ abrempɔn amanhene wɔn mu nyinaa wɔn mu de wɔn ti adi kurofo nyinaa wɔn mu nyinaa ɛba ha bi wei ɛyɛ toase ɛhene ɛna wɔyi ne ti a wɔn nso ne dɔm ato santena a wɔn adure abusua yɛmfia ni enkyemu awɔ bosomtwe emensim na yɛmfa enkonkogina kontase manhene ɛna wɔno nso ayiniti ne barima amankwa duna wɔno nso ɛne ne dɔm ɛna wɔn ayi wɔn ti a wɔn mu efiri kontase a wɔn mu ɛba no Nana Asafo Agyapong Wachi Bonsu Wono ana wayinitia Oba na nyasam ketwa Asrani nama mwafafo Tetengra mwa wonsinso mansan waham Wono ana wayinitia Oba na anya asam ketwa Awe nana afadia da Ena nana tiesi fom yepa Wachire osafo Mwafafo Yadi tabi Yatiko ana tisa obi animu Yana Asafo Wachi Agyapong Bonsu Wono and wayiniti no Ranifa Ranakono Yana na Jamina Akantai Asrana for yana Masana for Asana for one more to so be animu Ananuma sana for one mu fra dodomo Jamina Akantai a wotosumienu wono ana bema ba
wayi ne ti na one ne dom ato sante fafafa wo mo aduru ha no yade kaka yo se ne Appiah bedwa yana nan masna fo won fefo won so baba beduru eti anna anya de ketafra sawura na just say aha yana na jamina akantan offiso manhene a wotoso mienu wono ana wayi ne ti a wo ba no woni yana na oba hima ofafefo ono di ka so tiomuto ya wa Asantehemaa'S ha owie no jade man na ya Asanto a za oba kodu fo ya Asanto a wono sunsomu no nto eti yana na jamina akantan ananu masrafo wono wo fete se eye aboa anene na sabi osani anu nya fakra na tikoti se obi anim no wono ana wo moto atena wo mo ba no pia ya ma munyina akwaba ewo ahanmo anna Appiah ebeja ewo hase Abusua wenso aye antoa ehene eno no so ene ne dom omo ayi omuti a wono aba bedumu ewa ha no na konwa de ode na besi so atia mepoma ene ne aka nyina no mato santena wo so aba bedumu ewo menhia Abusua yemfia ni nchemu ewo Asantehemaa'S so na ye ka Asante abakwasema ba bi esusu ni yegidi sa Asante piepie friye ene wo kwa akwaye da France Asantehemaa'S so mu yawa esimu na yenko adua na piesie prekope adua na achi abrade a krama eja kokotua na no esuminya hene ena man hene ena wono so ayi ni ti a wode nani echiremu ewo ha no etie na nanom asuminyafo ene ne man hene ena wo mu nyina ato santena wo mu so aduru hase
Kwadu ana fe yana na tachre one wo hemfimfi no one na sase so sika kwakwa yeso masetam na anunti no waje tiri kro foforo na wadane na sase no na wode ama se wo man nya bibi mfamfiri mu enti tachre ahene ana wa unity a wo ba no okwasem nie ane na wotweda no be fe na ba ya akono so papa awon ma anye asam keto akra after for way ayen kabi kuma wahini awo enkabi kuma ena ono so ene ne dom wo moyi wo mutia wo mo e ma tintin gramo awon video kura no ba na wayi ne tia wo ne dom wo mo de wo moni akire mu a ene na wo de dana Appiah ijawa Abusia yamfia ninchire mu na yenko adankrenyan eman hene ena wono nso ayiniti a wone ne dom wo maka bom se kutu se bam na wo nso aba bepie mu ewa ha no we de na wotweda de enye odie ni bia we asante na wotweda enne Appiah ebedwa tini eba ni nyina ya asante akade ayemfo eba nyina de asante akade na wo de asiesie wo mu amana ye fa wono be kyese enne wo moni abresanse one more emame and a for me. I was for one in our moon, send out would be a sa a tomo, a wood gentleman, a so one and so a fade and a rima, one in the tom, a tramponia. One so about to a hanuma, and I said, I said, when you be a bar, no one in the drum, not on the abba. I said, you drum me a sea eba. I can't say, yet, say, a backward, a ya, you made in our today, dear, a branding crabia, and eventually.
Abusia we so eye kwa ngomahene na afite de hene wo so edom na ato santena enuanumi wo mbenu aka bomu a wo so aba abedru e wahana enye asem ketu adwabo bia ni wa ebebo no Asantehemaa'S anuma saa hemfo benu hu wo mu e wase ye nana Mampohema Agyapong adufie wono na wayi nitino se de wono no akwese so trom yenu enya asem ketwa wono a ne manhene eda fom na afeye ene ne maame nso akwakoka ho iti wonyema adue na menue kafra Mampohema Agyapong adufie na wo be Absanfia ni nchemu ewo enkranza mem kwakra form yensa won kwachi wonum kuro na otumfo sabia kronto ne ba ene ne yire ena akonwa omu edi ne wo ho na ene ne ba ena wababa bedru hanom kama fefa ne papa sabe ne maame da form ana se ne nua eda form a wontumi nhwe emma no enkoba sa nti na wo so de ene eden ene ahokeka eka ho na woba na obesom ne papa sene ebeya enei ne maami oda fom no wo mbetimi ahwe na wotwe dan yedie nkranza manhene nana ye mo akwa aba Appiah Yamfia ni nchemwe na yenko tepa nana edisei atre wampem wone ne manhema na womo so aka bom kutu se bam na banie tepa banie womo ababa bedru no enye asem keto akra eti nana edisei atre wampem eno no wona ni chiye yedika ache mu atremo sa Asantehemaa'S womo eye fufuo no kamia kwese wono eye niensa pe wode wani chema suma kwatini ye fufuo sa enso na odwani chemu wo aguna obiri konfo anoche de kromu a wonom nso saa na afei tepa wono nso eye fufuo eno nti ukọ baabi na akwu manchini ya eye fufuo na eno no wo mo na mabo omudin na emom de matepa manhene ne de na ese ya dan so kakra ewo mu ene se wono de atrodie bi gum wo se wansisi waso a untimi mu man eno ne atrodie ebire bia no behu se benchi ye fitaa no watro no de agu ano nana edusei atre wampem ebondi an mabundi se me ba preko penza se jaachefo ye ne wo no ane papa efri jaache wono ene ne dom ena ababidu Abusua woba hema mu no ha fefefe kamenso eye yamfo man ehema wono nso na wayi niti a wone ne dom wo adu a obetuntum fefefe wone ne dom wono nso aba abedu anma enye asem ketwa
we so yemfa ye ninchiremu ewo bono honum bi mu na yensanko we tuobodom manhene be ma fefefefefe ono ena wono so ni ti a wode apie mu amaka cho se ba bia sikadwa kopim bia no won mo ba enti enya asante man kwa enya asante region kwa na mo ba bia sikadwa kopim bia no ena wo mayi mu ti a wo mo ba enkakra no Appiah for way Agyapong in fact kwasem ne sa hemfa won mo fe no ba konso no be ma tenten gram ko kama wedi ekura no ni nwi egu wedi no so no enya asem ketra ena na Agyapong wono nso ena wabedri Yankwa na woboni echemu ewu Kumasi a eye kontre fekuhene a wono ena wo bai oye sodom a wonye ndi pakata ewu Asantehemaa'S titru Kumasi anomo bantima hene ena woyi niti a wono nso ene na trankunwa wono mo ababa bedru ahase wono kwa ne sabia wo hene wo Kumasi Asantehemaa'S no ma wo kono akwacha de oti okuwi okrawe ne brawe nmaso a ye bono adeja ehwe ne ho ansa na yamane kwan ejini che na yagina pretu esen ho yagini tuo bie ne ntuma mmuni ahwe se bibia nche bohamu a ansa na onya kwan wakwa akwakyia sebe santeni ni nyina akoye abakwasama afiri tetentre de beto won ma eni yade ne nkode a wokokonye na okofo bi a na woso asante so otumi kotwa ne tidi betra santeni na eno ene koba se ene ye ne ho aye hu se webo watimi akoku no na ade na bade a ene na ye se hu hu pa eno nti na amamre ne amanie mu no se wo hine tenase na Asantehemaa'S tenase a na woka wo mo ya na wo mo te nachi eho na so firi wo ana amra ane amanie sesan se da bi ya ma bantima oye kontre ehine na asafo hine ma metina otumfo achi biem emo abebia no betina nanim tentenso se ne ebe ya wode na kutu awisi a ne hwiri mienu santemu edibe hu no eno ne nne efiri wa so wo hine tenase bia mbo se bantima hene what nanim tentenso a wono eno no wo hene osuche ne ntakra na se ne banya ye hyen no edin eno no momma osuche o eno no bafo amankwati a wotoso eye ono ena wotwiti awo
Abusha yen kwa ya fei na Amoakohene a wo ba yabon wo dawuro di akyeremo ene wo mahema abempon akunyina ni ntini retwuro wo mu nyina aba na wo mabetena se de wo mu twen wo mu ewura Asantehene sanse wo no ba na amamre ne amane efa na wotwe adi edai hu na ahya ase prekope enti wo behu se ukọ eye manson kwanta wo ba ahema a wo yewura bi kusi na afei sika wo ma jo makonya dada a won mo atenase a enye asem ketwa ewo ho obehu asankare manhema ewo ha obekọ eye asafo enso yewura asafo agyeman boachi bonsu didi ne doso yie pa wono nso ewo ha seyie saa nso na ado ani kyerem obantema kontire feku a bantema ono ye fekutire wono nso na wo matwa ahia ewo ha no emare mfi se odo ani ebekyerem ewo agona manhema wona wato fefefefe kama no wo mu nyina na wo matwa ahia wone ahema fo a wo maka na wo mu eto amanhema wo maka ne amanhene a wo mu nyina ewo ba bia ye maame agran manhema ewi na wono nso atenase no ofiri anma na do ani bekyirem na wakọ mampon manhema ye na Agyapong adufie wono nso na tena nkonwa na aba betene na areho sansenka wobɛbayie na sebe nanka ɔmanhene eka ho nanso sɛde da bia yɛka no owuro kurade enkwantimi nyi nti ene ye na Agyapong adufie wakɔyɛ kontakre na one ne mpanyimfo a wɔn ma ba wɔn mɔte a ye nyina ɛbɛhwɛ sɛde yɛbɛyɛ a na wɔtwe da yie ɛbɛyɛ fɛfɛfɛ na yɛ kama absia yɛmfɛ ni ntiemu na wokɔ apagyafie a wɔhena wɔno ɛwɔ apagyafie no yɛ ka apagyafie dia na John Agyakum Kuffour amada paaba enka ne Ghana mampanyini ɛhɔ ɛno no ɛhɔ ɛna wɔno ofire wɔmo ɛhene ɛna ɛti wɔnom no saa enso ɛna de wɔhena mu ne sesie ɛyɛ sankɔre manhene wɔno nso ɛna wɔte ha yi ɛno no ɛno nti ɛne nya asɛm keto akra yɛ maame a wɔno nso efiri Asantehemaa'S manhema wɔno nso ɛna waba bɛbɔ ade fefefefefefe emare fi kumawu manhene wɔno nso ɛna wɔte ha yi a wɔno nso ɛne ne dom wɔno nso aba tepa manhene wɔno nso ɛna mu sɛ wɔte wa ne kyini yɛ fefefefefe esi no so ɛwɔ ha no tuobodom manhene wɔno nso no mu sɛ wɔno nso ɛne amanhene aka wɔno mu nyinaa ɛna wɔno nso ɛte we ya yɛne kutu awisi yɛ hwemienu santam yi yɛdi ehu wɔ mu enti ɛnɛ no bi owo twaka bia ewo sikadwa ɛho no wɔno mu nyinaa wɔ ha Amantehema wɔno nso ɛna wɔne ne dom wɔno mu atenase a wɔmo ɛwɔ ha no ma enye asem keto akra no absia Kenya ase Kenya ase number 1 ene number 2 mahema wo mo so ewo ena wo mo so eto fefefe ewa hase a enye asem keto akra no tano so eman hema ena wo no so ewa hayi nti wo nyina ababa bedura enye asem keto akra manfoman ehene ena wo no so abepiemu ewo ahanom no yene ne nam a wo bo adwuma wade tuobodom manhene se de bedika aka no wono ena kyese wote wono mo fefefefefe a wone amanhene aka wo mu nyina do mo nyam abeta ekiri no esumnya emanhene enso atena yenie ene wabeta se fefefefefe wone na tena nkonwa ene obiaa wa ha se amfia ni so nkwa de be mu bia no be ma safo twene bo akodua kumawu manhene wono nso atena ye ena ya ba be pie no a enye asem keto akra ewo ahaseyi no eno afeidie ohene enche wo pia ne sa esansa yehu se ohene kramu edikan a ne ya wa ya na brebia odikan na eniema egumodie ene yese wani nsi e ka kire wo ekura ne sa na menye wadwen se ekura ne sa keke ana chance bi esi baabie no akofa no odi ekura we ye friend se yawa kane edin e different ne nyina yawa no na eniema egumu no eye niema ebo ohene ho eban a sabi enura nkasa pa enya asem keto nti hu se ohene krambo adikan atwene ti se ya na kyese enche na afei no de woso ya wafofra eno so aye nhahama ene esonse ene niema bia yentimi mfa ntodwa a egumu na eno so to aso de a na ese de oti okuruwie okrawie ne brawie ngoma so probia refie ampasati kotokohene otumfo se tutu asantema nyina etra asante eman ekọ ekire kọ nkrofo aman so ni wura nankasa a wote sikadwa kofi so ayi ni ti a wo ba ntienche na wo ba ne sa wo muguso okwa anu aba
Okwa no aba. Okwa no aba. Okwa no aba. Obesebese na no ode ne nsa kokko wiem. Okurade bi etise memfiten se enyatani we eye kramo asem a wokurade bi ayese Rosa woda dano na okeka nsem ede efa ho ene ade a ono no anim nsam a woka ene ne woye no sunsumu ene ade a ni nyina aka ho ensa na ohene bepie kura wapie ewa ha ahanum edu satemi a amamre amane tumi ni nyina di afra ewo ho bonwade ne kura no eno ena wo kan ya wode kanche kansam a obi enim ne wo ye no ewo ho ma enye asem keta eti ene abebedwa abusia sade mu nyina mu nim yase ahyase de amamo no samre ye wode oti okuru wi okrawia ne brawe ngoma so opim so tumfo se yutu na tena ye epe ne we ne wura efie na nkasemu sawre atene ye wo machi sade ahyase epu wisie na adanse ba ko pede edidi a chew se enche na de oti okuru wi okrawia ne brawe ngoma so opim so tumfo se tutu a ene nasimu ono ankasa ne nua ba ekwa akura ne maame amamrem okwa akura ne na wotweda no eno ne edie eti atani kurafo no ye wo mo mufri edenase na ewo ofe so ekuro ekwan no so ewo no ene wei wo mamamre no mamane a wo mo ye no wo no nso na amamre ne amane mu no wo hin bepia wo no kura tane no eye abe man ni bi a awo na ya hyede atwitwa ne akeka bomu oni adigya aso ano eno ne friend setene eti kane no na nanom ekokon no ne ade kura na when wonum so na eye kane ya na didi wo monim ama wo mo edekọ enti ye fa ne se ene de asie no eye kumwa na asantema ya dreye na sade oti okuru wie ne okrawia ne brawe ngoma so bepie dia ene ne enua no mo wode na se a wonum dwumadie ene se wonum so atene edidi ohene anim no wonum so eno nti ne nei wa hya ase a won setane no wo mabobo ma no na ahya ase epu misie ede eba no sa bepepe na eye wisie na eja kakra na enemu ede ba nti se de enche na ohene na nkasa ye twa no na wo betena se na afi amamna ne amane ni nyina no awie pɛ no na wapia no nti kotokɔhene ane ye twa no kro bia refi ampasa ti kotokɔhene wo simpitim ohene kase ohene kokroko a ono ane ewo maka nyina ehwe ne sia no empanyini se sa wo sen wo yonko a wota wotesa no makɔwe brese wotu ane nsam mogabum ono ane wan no aboa sabi oprako a wado saate ntie no aboa bia beso do saade no nso osua no nanso ayedan na aboa kokɔ wotumi do saade ekoto prako wo ya enyeye aposo ubejem na ade ato ewie yentwen ne wa humbo mu a yetwa mana ba die yeguso eti usugusu anahwe Nyansapo kasa mfonyi so on subscribe ya no aye na wa share na ade ama onuano no manya bia hwepia fonom bibi ni wiase anke da anke ntupunu mu de kremo eye no wa ha no mise ye nwanwa pa nanso akoye sunsum mu ade atade ye hye no ne atrode ye won tade no mu kura no eka bibi eche hye no no ne ne ewo mo ka bibi yem sabre semo no Nyansapo se de ye no no yenya kwan ne besane no badwen bakwan so na yehu konse de mebi won ma eyan nkiremu menim atiefo de ene oye no wa ha no nwanwa sanse odi ka prapra kwam na wa rese ewie mu yo sunsum afam ansa na wohene bepie kura wapie ewo ho krabo no Asantehemaa'S nyina ne Ceremonial ene sa atwene okay that's Ceremonial Asantehemaa'S nyina no ne Ceremonial ene sa atwene kafo oh okay ana atwene ni nyina nso din ene tumi ene wa me enwu se efidenkyra ene besom otumfo se tutu eno nti na ewa hanom a ene musa de be hyem kena no okay nti dwabo bia na na akoside bia ene otumfo hia eya amane ede man okay na say enye se bia ene yedwen nko a dwabo bia na sa akoside bia okay ye ba beso okay amjana say no dwabo bia ana akoside bia no sabe wo mo ne de oti okuru wi okrawe ne brawe ngoma so Asantehemaa'S ehia a nimu no ansa na ohene bepie se de yedi ka aka no ye bebo ama no ohene wie ni dwumadie no wo owura mu nso a eno so wo mabɔ na de yanwa se o mo bɔ ne mprensa so bɔ ama ne kosi a no masa bɔ ama na kosi no masa bɔ ama na kosi e ka asante tumi e ka asante amamre ene amane ho ene ade o se otie ne mprensa ansa na otu otie ne mprensa so ansa na yewura wotu ne nan na wakonanim ana wakonachi pio aha Nyansapo so nko a ena abenyanti koso na de atie yedi ntiremu achen we no enam kwam a yede ebrem
abusua yɛdi ka di nkɔmɔ yɛakyerɛ mo atenefo senti a wɔn ha ɛne wɔn mu dwumadie nanso sɛbea kɔ ɔpanyin si obi nsi turo do mfa matoa deɛ yɛ kan no ne noa no anase nkyɛmu wufuro bi wɔn mu a ɛka ho yɛmisa atenefo na ankasa na wɔn ɛmo ayi miwura me mo akɔ ababa Nyansapo so ya eja na apomo ɛ nyame adomo ɛyinefo ne atenefo atene no yɛwɔ mu ahodo mienu okay yɛwɔ atene akotene ɛne yɛwɔ atene akuampɔ ɛne na abɛkyɛ ni nyina mu ama atene akotene kyerɛ sɛ na atene akuampɔ so kyerɛ sɛ me wɔ atene akotene ti mɛka me de atene akotene no ɛyɛ yɛkɔ German ko ɛne nyame adom yɛne yɛwura kɔ yɛkɔkum German hene ɛyɛ dinkra yɛtwa ne ti yɛba yɛduru bɛkyɛ mu a yɛkyɛ asadeɛ no na ade asa ɛna me nana bɔwura ewuram me nana yɛ friend adukwa me otumfo bɔ atani akotene ma no na okɔtwitwa atani okɔwe atani na ɔde ba ɔsɔ yɛ hohyire tani no ɛyɛ abɛ ne man no ɛwo a ɛne yɛ friend tani ɛnwo de a yɛde yɛ prae de mu sɛ ɛwo sɛ de a yɛde yɛ tani kekane bɔ nsa betwafo ɛna yɛde kotwa abɛ obi so kokuani kɔhyenafuo nso a ɔyɛ tani na yɛba amammerɛ mu sɛ yɛba na nahadi a ɛyɛ atene akotene di yɛsɔe no otumfo bɔ saa akonnwa no de maa yɛn sɛ yɛde hyerɛn hɔ nti sɛ wɔhwɛ a yɛtwɛn yɛwura occasion biara anaa afahyɛ biara bɛhyɛ a wobɛhu tani no wohu tani no sɛ otumfo ɔba yɛsɔ tani didi n'anim ɛde akyerɛ yɛwura kwan nti atani akotene no yɛba abɛsom miwura ɔbɔ atani sɛ ɔyɛ ɔhene a yɛsom no yɛ nana boakye atonsa nana boakye atonsa odika no na yɛ atani hene adika ɛmfa na atani akonya no ɛwɔ danase wɔ fan danase ɔfensi kwan no so hɔ a wofiri kɔde ana wokɔ danase ansa na wakɔ ahenkuro sɛ yɛbɛfa sɛ ɛnɛ mprempren mu botaeɛ ne sɛ yɛbɛfa sɛ esumu aduru ti mu de atani ne bɛkyerɛ ɔhene kwan ama ɔde akodwa ba mansan nyinaa hunu sɛ ade a yɛyɛ no ɔsoma ɛsom yɛ no yɛwura nimonyam ɔbɔ hyɛ yɛn no atani a yɛyɛ no ɔbɔ atani akotene ne de ma yɛn nti ɛsɛ ɔkɔ baabi o sɛ yɛdwabo sɛ yɛyɛ o yɛsɔ didi n'anim didi eyi yɛ mfa sɛ yɛamammerɛ so de kyerɛ yo me da sɛ ɔhene ba franka na yi ne ti asante franka na yi ne ti ane yawa na me kan wasam sɛ tɔso mienu a ɛsoso ɛhaman ne nneɛma ɛyɛ tumi ankasa ɛno nso ayi ne ti na wo sakramo nso ɛtɔso mienu na sɛ ɛbrɛ no awiadu santini nya to sɛ di a na sɛ ɔhene ɛba ne sa deɛ ma asante yɛ asante no asante nya asabio wɔn ka me sɛ nko a ana yɛ asante ɛno nti ne yɛwɔ yɛ nuanom kramo wɔnom ne wɔn di mu no wɔn nka me se nanso wɔn ka asante ne ma asante yɛ akɛseɛ ɛsɛ aboa ne bɛyɛ kɛseɛ a ne firi ne ntakra ebi no asante ntakra no ebi no ɛna wɔn ayi wɔn ti a wɔn ato sante wɔn kɔ na yɛ sɛ yɛwura ankyɛ na wɔn nso ayi ne ti abie wɔ hɔ bɛho nkyerɛ ahene edi mu bi bɛho sɛ yɛwura nkyerɛ ahene odi mu bi a ɛnyɛ asɛm ketewa wɔn nyinaa ka nananom a wɔn kɔfa ɔhene de pie no bɛho sɛ nsafo ahene wɔn nso ɛna odi mu a wɔba no enti yɛgu so nanso ebile bi bɛduru a yɛbɛgyae na kamera no akɔ saa sɛsɛ deɛ wɔn yi nya mpie nti yɛntiatia mu mfama mo nsafo ahene ɛna ɔba no a wɔdi so no na sɛ ɛnɛ ampa yɛbɛduru koraa mpinti no ɛtumpa na hyase a ɛno nso ɛka gum awɔ mensa anifa so awɔ no mo saa yɛwura bonsu wɔne na kyerɛma ɛna wɔn mo ɛbom awɔ hɔ no yɛwura ne aduan mo firi bɛman wɔn nso hyase a wɔn mo nnwuma a wɔsɔ mo bɛtoɔ na wɔn de gye yɛhene taataa no wɔn nso wɔn mo ahyɛ aseɛ na ɛɛba ntahera no nso ahyɛ aseɛ awɔ hɔ nom a ɛɛhyɛn na ɛɛbɔ na ɛɛba ne nyinaa na ma asante yɛ fɛ a asante ayɛ kakraka ɛnɛ sɛbe aboa bi apɛ sɛ wɔsua asanteɛ nanso wɔnto asante no deɛ ma asante ho yɛ hu no no abrafoɔ nso nenam mu yɛwura ɔbrani ɛna wayi ne ti no a wɔne nam muo na wɔn ba eti sante no broni bɛka sɛ ɛyɛ sequence ɛnidisoɔ saa ansa na yɛwura aba na afei ɛdɔm na aka no wɔ akyire
wɔnom nso abɛtoa so ɛwɔ hɔ ɛnɛ bambɔ no nso akɔ no sɛdeɛ da bia wɔhene di ndwumadi a bambɔ no ɛfɛ no ɛnɛ aboro so yɛwura asraafoɔ yɛwura apolisifoɔ ɛnyɛ apolisifoɔ kɛkɛ na ɛnyɛ asraafoɔ kɛkɛ ɛmɛɛma kɛntɛrɛ wɔn mo a kyerɛ sɛ wɔn mo ankasa wohu ne physique na wotum sɛ bɛrima nie wɔnom ɛnɛnɛ wɔn mo bɔ ban ɛwɔ efia nom ɛne abɔnten wɔ nyinaa ɛnyɛ asɛm ketewa. ɛnkyɛ pii ɛna otumfoɔ ɛnkyɛ pii ɛna baafoɔ kɛntɛnkirɛkyi a wɔka otumfoɔ akyeame ho na ɛbɛ ɔbɔden na opieyɛ ɛnkyɛ opieyɛ na afei ɛna ntahera no ahyɛ aseɛ na ɛhyɛ ba no afei akokyɛm no ankasa ɛba akokyɛm no ba ɛbroni ɛka ne sɛ shell ɛno ɛne deɛ na ɛno wɔn tokɔ wiem sei na wɔn mu twa ne saa kane ɛno na ne yɛkɔ ko a yɛde abɔ yɛn ho ban ɛde si anim a ɛnyɛ adeɛ bi kɛkɛ de kura mo sɛ bi apapa ahoɔden wom tumi wom a ɛbɔ ɛban ɛno nso ayi ne ti anɛ ɔhene nkyiriɛ sɛn ɛna ɛbɛsi ne soɔ yɛnhwɛ na yɛnhwɛ kɔpem sɛ ɔhene bɛpie na menwɛ nkyiriɛ dodoɔ na ɛbɛsi wɔ ɔhene so no na afei yɛnkyerɛ no nso mu na yɛmfa ɛnka mo ho ɛwɔ hɔ Nyansapo so yɛsua deɛ yɛsua amammerɛ yɛsua tetesɛm yɛsua abakwasɛm ne nea keka ka ho nyinaa eti sɛ wonto yɛ anaa yɛmpie ya na wanya abotere nko sɛ ewu data kɔpem sɛ Nyansapo ɛbɛba na wɔhu neɛ ɛwɔ sɛ wohwɛ ɛne neɛ ɛwɔ sɛ wotie. Bɛnwo sɛ anytime bia na sɛ abere bia wɔhene bɛpie aboa a ɛyɛ aboa sebɔ a ne nwoma ane ne ti na ɛda apampa nso saa na so kwabrane ɛno nso ayi ne ti ɛwɔ hɔ nom a ɛno nso ɛba ankyɛ ɛmammerɛ mfi sɛ yɛdi ntwene bi ho nkɔmmɔ ama ne ti a wɔ nyinaa ne sɛ ɛfiri da nkyerɛ ana ba ya na o se tutu odi kan wo mo abɛsra no na saa ntwene no ɛyɛ tumi a ansa no ɔhene bɛpie bia no wɔbɔ adema no ɛnkyɛ ɔbɛba bɛduru ba bia twene no wɔ no yɛbɛrɛ sɛ ɔhene bɛgyina hɔ ama yɛbɛbɔ ntwene no mprɛnsa ansa no wɔtu atene a ɛbra ne nkrabea ɛna ɛbɛkyerɛ. Aha afe ana mbangunu sɛ jato na meka na sam no sɛ ɛso ɔkwabrane no aduru ɛpono na no sawura ɛno ɛna ɛwɔ hɔ no ɛnya asɛm ketewa koraa na sɛ ɔhene apie ankyɛ na wɔno a wɔpie wɔba bɛduru anom a kyɛ sɛ amammerɛ ne amanneɛ no ɛbɛhyɛ asɛ dendenden ama biribia atumi akɔ so ɛwɔ hɔ nom eti yeguso a yɛatwɛn sɛ wɔhene bɛpie na afei yɛahyɛ aseɛ kama sɛdeɛ yɛrekɔ no na yɛde ama mo ɛwɔ hɔ nom aha eti aboa no ɛna wadi kan no wɔkɔ wɔn a mohyɛ ntakra no wɔn a mobɔ atumpan yɛwura atɛnefoɔ nso ɛwɔ ha afei ɛna akonnwa no nso a ɛso ɔkwabrane ɛno nso aba afei deɛ ɔhene de ne nan si so wɔtena badwa mu a ɛno nso ɛna ɛda ɔkwabrane ɛkɔn ho ɛna afei yie
nata ya de to akonya so amasabe wo hene tena so eno so eno dodo eno na di asipim no anim no asipim ayatete akonya a anya na akonya ewodin nasabe eno na ya hemfo wo mo atena so ai wo mo tena so na wo mo ade ye wo mo adwuma eti asipim no ata no saa so ana akocham no ana awoso ewo ho no akocham no ana awoso ewo ho no akocham ana awoso ewo ho no ya wusa ohene aba anya asam ketwa eti dia dron dia ohene ya bia ne sa tanse ma wusa sikapuduo no ayi ni tie sikapuduo no ana egu ade asen no emu a eso okwabrane na asa yade na tibi yade akata ho no eno so ayi ni ti sikapuduo no aba eti na esa sikapuduo de wu sikapuduo a na esa wahunu ohene ankasa anso awo haduma anya asam ketwa bra eti samre de wohene akọ wohene aba besene na wakọ akọ tenase awo ehonomo anna miwu papasasa no aha wohene trapa kama ana ya na yeta hu papasasa no anya asam ketwa bra eti anei agaga krabi na yahene wapie na yahene waduru dwabo na nkasase na afei de ene ewasa kwaso nyina ko afei wadu ba bia antwene na abo emprensa no ebo no antwene na abo emprensa no yentie se wo mo bo ne emprensa asa na yewura watimi atu atene a no abo awie ama yewura watu a wotene bramanfo ana wa modern dom egum no oye ye di wa chie to ba to no bramanfo wa mo so adwuma no wa mo no modern dom ade agiti yewura tata no ana ani braba eti yewura ofra tuntum ne chance tuntum no osaya ne esuro no yedi na tira etuo bato no anya sam ketra ewa ha no ohene nya pie a woko no opie se ya ode anidie ade ma omo no omo abom ama asanteman ya asanteman wotiatia ansa na wotu atene na okọ nanim ewo ho bambo no mu oten ewa ha
Jina Nenim, Yesremo, Wadaroma, Abamba for Yesremo Moye. Grafede etimi de ewura apie afri afie ama wabedru dwabo na se a afe na wo chia na brempon na manhene wo mo no wo ebu asanteman ansa na wohene akọ na afe wo no so akwaje na konwa na wakwa akwatena se na afe yabeka se amamra ne amane ni nyina no atumi asase na asipi asita anya asamketo na na kakra kwa busuya mani ansa na menya kwa apie fifio abedru agopramenso no na nya asamketo akra eti sese de amayin ni nyina ba obi a woso ba bia waba mampon waba tapa ba ofeso aba obi a tachirafo enchirafo ani wo mo aka nyina obi a aba bedru amanyofo wonum so aka bie wo mu wo mu nyina so aba bedru ewodwabo yase a de ne yetwen no ane de ote okru bi okra ne bra nwoma so opim so ye wura santema nyina otumfo se tutu yebon dia na yamu emu so ono ba betra si de afa na amamra ne amane na nkasa ebe hyase na wotweda no yawo ne mpompon so koso na di Nyansapo achi un subscribe ya no subscribe na wa share dia mai sanse enne ye be fra to bia no ye be twa mfonyi dia kire Balogu Baba Brewa nu jabe Mahima Ore nana jabe Mahima Asante Gold, the managing director, Mr. Samuel Wachi Pobi, the senior manager. Convention and chair ye bo with the one by ya racha me wada roma ramano atu yera amaya say wamoso mokita wamosem enesika and pimno ya wanom edebe boy ra ne de na watcheda eneno
5 million. I'm not going to buy a room. So we put the more in now to the Asenso Kuffour Abedio, Wakasa Agyapong, Nanano COP Michael Inketia Frimpo, Director General. One of the two IUM. Matadis Asafo and Penny Faba Yabu Eddie. One more every year of say. Yabracha me Wadarumo, Manitu Yaramaya said Chireno Yatia was it the was winning in the was ceremony and say the Subremini and in the NA and Pimudu. One of the 2 year IUM Yafa and one I watch today. I think I'm about Kumasi Cultural Center. I'm hungry for you. And what are your mamre in Yanada, your guest here, the Quania Shrow, and Penny for about one of the 1 year of in an hour to that. I think I'm able to see the Cassia Media, a beachy, and I can find one of the again. I know one of the Cassia for your Russian, so second to your and power way, and this is a Nana, Fungwa, and the one of the I know, Kwame, I don't have Sukaka, never show you. Kwame Mintu Asuaha. Say that. Adra Hamsukakra, never show you. Faye and Kuffour, New Robin, Miami, and also Abedru Ujum. Then the Council of Zongo Chiefs, led by Naba Musa Akamboga, together with Chief Rangara, Chief Goja, Chief Moshi, also here to witness the 1 week observance of our adorable Queen Asantehemaa'S III. Kwame Masom Ewaha, Nyarachame Wadaruma, say an Agricultural Development Bank, led by the area head, Felix Eshen, one more Appiah was say, Wadarumo, Yarachame, Manenti Ramaye, and Nay and Pum Ensia, Yafa and Wayura. Afei won moyan for Kwabi Asamoah wono eda edi won moyan for Alan Chamate Domnenimba ye eney empimdu
Sanso don't get a woman some snap Adaka, one of any boy run now watch day a day. A pay a member State Housing Company Limited. Amobaya Racha me what a remote. I must say a nation of Adaka Bako, a pay one who get a black label Adaka Bako, and a whiskey Adaka Bako, but no and Chino Mukita and Pimdu, and the boy run now watch day a day. A pay a member Bokota Traditional Council, Ambassador Nana Eva Apente, Bokota Mine, when an impending for Mobaya, Yarachame, or some man into your Ramaye, and nation of Adakanumi, and I pay and give you know, and when they so are you and the Abuana, what you da Eddie. Kumasube Kum and I can say Yarachame, and the Roma say, and I've been Kum Fakuno, or was a man into your Ramaye, or Mukita woman, and Suno, and Nakawaha, Snap Adakabako, and I pay Dokodoko, and Naka Appiah, and Wachi, and Gimnum, and a one of Eddie, and so are you. Honorable Ken Gilbert Ajay, the Minister of Local Governments, Honorable Ahmed Ibrahim, who is also the Member of Parliament for Banda. We have the Member of Council of State, Honorable Yao Osu Pimpe, and of course the former Minister of Justice and Attorney General, Madam Betty Mood Idrisu. Now, Madaroma, we tell me a cry. Sadia was in Chasa, and then a penny for a Cassini, from some city and Pim, 2,000 Ghana City. Contemponia Ferry, a 24 and a one of my one more up. Obaya was too for Chamber, Wadaroma, or somebody clear and my or Mukita, mini bar, cola, with the The new Patriotic Party, Asantehemaa'S. Yo, Kwame Wadaroma, so and no Achi and Pimmy, no one of the two you have your far and one. I watch it there. Nana Ama Aponsa, must say, Ahimanum Yina, one of Aka, one more up, one more at town, one drew a hand to a draw you man. What we talk for you now, we are when you were drove of fear, and I hear what drew, or Asantehemaa'S what drew, and I didn't hear you. Mina, I can't hold you. My son, my Hene, and Hema, one more Enkasani, Yaracha, me Wadaroma, Romano Atira, Amaye, Nana be to see Appiah say, and nay, and Pimdu, what they so are you at the Bois, now watch day, Eddie. So you at your one watch day, Eddie. And then Traditional Council, the Rachame, Manensia Ramay, whatever the company of Ghana, one more Egasani, or Penny Paya, whatever one of no and crying. And I was sick for Momre, Momekaya, 1 year, Yam Rabedina, watch day, Ebony Fair. One by ya and so and Nakawaha, one of Ekita, Snap. So are you up one hour watching that again? And I come one way, you're right, Shammy, one more summer by ya, one more edition soon out to Yura, and Nelly, Shinapono, a pencil, and our face, Papa and Pimino, or what they told are you up? Multimedia. GTA Organizing Secretary Suleiman Mustafa Afei Ahe or your editor at Lawson TV. Yes, Ramo Ejenum and Nahamaye, Baby Ayesha. And dear man, you're sure I
yɛkɔ baabi a yɛgye baabi a bankefoɔ no wɔ no biribi a kita wo bia wode kɔ hɔ wode duru hɔ a wɔbɛtwerɛ no nyinaa gu receipt no so na wode receipt aba ha enti adeɛ a wɔntwerɛ wɔ receipt so yɛntumi nto din wɔ ha ɛno ne nhyehyɛeɛ a nananom ade ama yɛn Still seated are the former president, His Excellency John Agyapong Kuffour, together with the General Secretary of the New Patriotic Party, Justin Kodia Frepon. As mentioned earlier, we have the football. Yafa and so are you from one I watch the AD. Yo, Sabre and Nehemiah and what Jamono. Yura Lady Julia Nehemiah and I am Jamono and it's something. So, His Majesty will take forward to the second. Honorable we also welcome you and we accept your condolence. Elegant, always beautiful. Beauty has nothing to do with age. Ma Lukua, the beauty queen, we thank you for your presence. Osinda otrase ermunyina Agyapong na otwida na yewura sisha wayeni sebo sumi ko na wiye baba pa da edi busumi kan no etwamu a obia enye yiye obia ni obia nsie no so compensate na me ya dumo a September no that also do 9 ayagosiada
And I don't know, they are near the water to them. Name another part. It will be a Bruasso. I'm a Santamania, the Helen. Never, you was a Matrasi. The Wukuada, you are a Matrasi, and my mom begging for a Bamu Benifina, Bechiano, the Yawada, a Viadanko, a Bayan Fuson, our Pakiaso, and a Gabu Wine. Sadano, and breeder. Sadano. Sabia Brown, Asantehemaa'S, Ebenezer. Dano Obia Mieniso, Obia Kobabia. Enya Beja Brown, Nanajuno, Yada Bukwana Ben Batma, Nanajuno, Yensianipa, Yensiobia. Wow, nobody there. No one was someone. I don't know that so you don't come mind. It's you yourself and trust the Santama'S. Obia, why are and try. Usile Mono. There just to do nine. Do so. That's to do what you know. And I don't have a problem. To most honest, I don't see here covering Nina Kutu and a day. To anonymous Santama'S, that they answer Nanai, and I am ready to be on one home. What does he say? I found it in the Ambra. I can't Santama'S. I can't be a most honest. That is no Obia and so. You got the masses.
Nana Kuradu Yard Motosom Yansa or Kwakura, and now what you did that I had a catch them Sa Asantehemaa'S ni amani muno, and I da ye did ye, near the Tressa Fedie, or bet to me a call a cra, no one anonymous, now fain one quiet some and train and JBM, Appa, and Pani I am for an intellectual row, a man penning for a fay Abrampoa, Queen Amahine, woman Abaka Bonkutu, Amia, why not sorry, Demomu and Kaiba war, I was your son Sunye, Sir Abrawa Nadia or better her atche, Yamia Duma. Osome for frebe ramu a aye abobosome September ne bre di kan ye tie ne bre di kan ade kosi ne da toso du nwotwe anya dia aye bia ye bema ho kwan amena koso wa Asantehemaa'S na emmomu no ohimma doti ye no de ebe hyase abobosome ne da toso edu nan ye de akwakowie edu nwotwe enu nti say rest September aye abobosome ni mu a obie no wo kwan se obeye yie awa Asantehemaa'S no akomba bia sikadwa wo bia kopim se ne da toso du nwotwe ye bewie na ye wie Asantehemaa'S dotiye no ye wie no kra ansana emrati mi amakwan etimo ye nche nso ayiye da na se dotiye na nkasa aya 14th September abobosome ne da toso du nan fi champion mienu ani aduonu num 2025 ya adikosi abobosome ne da toso edu anwotwe fi champion mienu ani aduonu nan ya September 14th to September 18th 2025 na mom from September 1st to 18th no aye bia no abekoso awa Asantehemaa'S hanmo Nyansapo nie yemfansi ye gboboabo oni entwan abobosome a yenim se na wochepe na aka di anim no na yemfa ho de aka no mfamre mo midi ade abusuapani owusu aduom
Ni bube ne brebe nse si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo Abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa manda woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam the family honhon hia na America sa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame